and you media, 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 yes, and when you're doing me one crime in every way, and you may, media, Asida one walk at the chair. Adia ura de amaya dosu beju ayeye no Onyina jumi na me wankwa me ni bibi be nyame ayo Enyume media media sido jide nyame media Yaja wasre bemano owura Yesu bemano Salimia nyambia ye bemano Salimia na nyambia sia bemano Onyamia menna do bemano Edu onyameka ampa Odi onyameka na Edu onyamia ye kampa Waya ye die miensa Wana me for ye ni asidama Ade nyame ye de dosun Didi nyame ye do asia Didi nyame ye do asia nsa Salimi anyo nyame ye Omi amom ye brade ye Waya bi Sabra de l'info Sabra zizanfue Sabra d'anifo ya Adu nyamie nyame Owura Yawaya mame Otuju ayo Waya bi Bema
That's right. Today we are not because we are not because and can see a bibia and yamina ye The danas. nanke de danase. Then so you do any human gumini nifa a 2 fini and a 4 a prayer near toy and never you win your young coupon son and the David bomb pioneer some 51 or 6 and I did be a man no I'm from a loving kawaii. Maybe I'll hear you free, maybe I will tell you free. And you may hear them, I say. Ma was said and also one car, amen. Amen. I know my this one said, so the paya dear, no say ye dear. And they said, you're making the Yamia Mayano, a dorsal. So be your baby mouth. Now, what you call top on you with grandpa to your dear. So the Cordanasia, the Yamia Mayano, Nasa, I demand the Yanesha. This only paya dear no say ye, and Yamidi. Why, ya dear baby. I don't know for only paya dear no say ye, Yamia dear. Onipa dia no say yo. Omianka na nyamia ya dia ba. Onipa dia no say ye dia. Eni anyi nyamia ya di kasia bia mayo. Omianka na nyamia ya dia. Ya dia wasa. Ni bia nyabia onyamia ya dia pa akayen sabio ya sabio ina yamia ya de bia ono nyamia madio ni bia nu anyabia omia kala na yamia ya dia wasa Osayeyo, Yamia Yadi, Yamia Yadi, Yamia Yadi, Osayeyo, Sayedia, Yamia Yamia, Yamia Yamia Yadi, Osayeya, Yamia yadia, yeah, why yadio, why yadio, why yadio,
No say ye. Obi timi ya de ma na wo hia onua no aka kire ne se odi fo service mete no so a na ma so ne ade nyame ye ma ye no na se da ede ma na ye na Kristo fo isa ensuo bibi mfiri we mu na ye hia mu a ye ma onyame ase da no so amen amen enwumo adi ho ne se ade nyame ya ma ye no eburu ya dwen no so se ye mo urade din a ho adi ni ebebo ba jo mo urade din obebo ho adi you need fufuro bi ebebo obusumu ni nkwa no abo nti ade nyame ya ma ye no eburu ya dwen so mama mi ntubi ade nyame ye aburu ya dwen so ade kasi nyame ye me dwen ho me nti ase o ya jo sure sama modia adi anyami ya aburu madinsu adi anyami ya na aburu madinsu ya ja wosure amen amodia mabwanadi mabodi minyami mabodi mabodi achira mansai adia wo yama ye dia ya no ntumi nko me de ntu abe ye urade yo me manzan kwa da urade asio oni me nkamfo urade na me manidi nsue aponkwa ni asotifue watu wonyina gupumu mabodi minyami mabodi o ya josure mabodi abonwanedi mabodi urade mabodi mabodi achiri amansanse oduma enya gupo ya kese wonyami bia waboye hu banda waji yakira from the zuvu and fidi emwe obi
die once or the Adibini was in the answers of what the money was on when you're Munquia. Bible said, "It didn't be no sorrow." And as I saw the money pass one month when your monk, yes, that's right. And the other for rain, the only Mubiano were yes, you did. Now, no big catcher, say, over to kill Mukado Koviasi. Now, mom for bo or my bosom within. Hey, a kiss of war. So, how do you money be bar? You move yesterday. Amen. Amen. And you ma, it is one say, you win your beer or boy a woman. You win your beer, or dear and some way. I know the idea want to know so. And inti, and you may yaji bre yaba fish TV. You know what to do, and Tibia. Now you told Safiros and Pacani Philip and Piani. No, so do you go pass some over to us. Is see, I dare send the luminary. Said the end of the piano. You win your bia or boy a woman. You want your mibia or boy a woman. Kupon, what do you say? You know, I mean, I was one me, a 2 many one me for me, Suno, but I found one in yes, yeah, me, one me, you want Yamibia, what boy I won't buy. You young Kupon, what do you say? You know, my
Semna Mosumwa, one one me high, Atimanemwa, one me ready for me, Sura, one one me, yes, me one me bia, one me high. The one me bia, what by you buy? The young Pono, what can you say in my head, Debia? So one one me high, a 2 many one me ready for me, Suro, or one me, yes, me one me bia, one me high. You want me bia, Baba Yahuba. I'm saying, Uncle Pono, what do you say? You know, one one me high, and to your money, one me ready for me, Suro, what one me, yes, me one me bia, one me high. And tomorrow, Nanya me why you be a my no, Mama, Nanya me why you be a my Mama, Nanya me why you be a my it's yours in the dim, it's yours in the dim, Mama, Nanya me why you be a my I don't know why you be a my why you be a my Mama, Nanya me why you be a my Everybody I be, everybody I be, Mama, Nanya me why you be a my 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 Everybody I be, everybody I be a my Mama, Nanya me why you be a my Mommy and Mommy and Nanya me Mama, Nanya me why you be a my that was in Alexander, me you are in Alexander, Mama, Nanya me why you be a my Enunti, Yamoamo, Enunti, Yamoamo, Enunti, Yamoamo, Enunti, Yamoamo, Yamio, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, Senidian, Yamoamo, Yamoamo, Yamia, Yamoamo, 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 yes, Yamoamo, Mimi Azami, Yamoamo, yes, Yamoamo, Mimi Azami, Yamoamo, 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 Monio, Yamoamo, Monio, Yamoamo, Yamia Yabiampa, Yamoamo, yes, Yamoamo, Yamia Yabiampa, Yamoamo, Yamoamo, yes, Yamoamo, yes, Yamoamo, yes, Yamoamo, yes, Yamoamo, yes, Yamoamo, yes, Yamoamo, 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 Ayabiama, Yamoamo, Ayabiama, Yamoamo, Ayabiama, Yamoamo, Ayabiama, Yamoamo, Benyaminambo, Yamoamo, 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 India Zambia, India Zambia, Onyamimo, Yamoamo, Yesu, Yamoamo, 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 Mamani Dinsuna, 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 Mamani Dinsuna,
Anything more, you should. Okay, one. A chance in your permanent number. Banker, amen. Amen. Maybe I will hear, maybe I will tell you free. A live, our Fish TV, and a Fish FM 88.5, and a Sabri, a true faith church international. Quadia branch. Yani also for D4, Samson Mensa, and they are going to for, and a me, Mosonvo, City Same, Yakabumwa, Yabafi. Enjebia sabre ye be sori awurade wie pa na ye beti onyankopon asem ti se no so ya sori ni nyina na ye de aba studio ha no ye sori awurade de nyame asewie a na ya sori awurade osori ya wo hieye osori ya awurade ye nsankyerene ye osori ya awurade firi osum sane enjanumire anyuma ye de sori awurade de di kan ase onyame wusu abadi nyame Yakasio Asro yina wuso wangwendie wuso wa asro ni asasie bu yakasie babo onyamia wuso me bone mra ne so ye obiamo ono no bo ade nyina no bo no ye nyina ye nka se obiamo we wusu abo ade nyina no bo ne ho urade wo ye kase o obedi akwa wusu enenya me wusu enenya me wusu why not say ye nyankopon why not say wusu why you need to meet your boss enenya me we ye kase enenya why not say no on come in ti ye nyankopon odi ni tumi kire Mose emra Mose nam sere no so ano se mimi yoja enchechira ehia ense ejadam enso ense Mose se mekọ akọhwe ade na ye nyankopon fi ojanim kasa kire Mose ye nka se onwanwani ewusu ade wusu tumi ni awon odi wure urade wo ye kasio nyame wusu ananya me wusu ogede nyame wusu oja wo shi amuna wusu robunia asroni asasi afa ananya me wo ye kasie pa amabo onyabio Senchani aseno so Mose ji onyankopon di okodu Misrim asase so no oye nsenchani Pharaoh ni na komfo so mo ye bi onyankopon na ni tumi so e di Pharaoh so nkuni ye nyina ye nka se onwanwani wusu madamba obi amo onyame wu ye kase o obi amawo wusu
salachi mesme de la kasa ewo wi asin na onyankopon na boy enti nkramoni na kasa yi osi ila la la ilaha awurade wi ese ya na ye de mpa abotu nanim na ye tie nyame asem odwuntuni ni se akronkron mo kronkron wona ye ye boafo yi o sani onyame be nyankopon ade nyina so tumfo Jesus ebredu so befo akọ mu kasa kire fo akọ so kasa amen otifo betie wakọ anu masem no mane nsa cha na dwemfi na kwa mo so amen upie so timfo te na enya bo ba nchen ma ye nwum to ne asempa ka dwumadi enya huhum mu ade okra bi a wo tie ya na dwi no onya ne fa ahudie ne enhye no nyam bizaya de no mu yenyina nka amen amen sabri eda mu nyina ase ebredu se asampakani Philip Mpiani dodo na felo watuba ena nwumire nso oto onyame asem a ode bre na wotwetwa mu no so ewia nyame asem ni si a yebesan de nyonto abompaye na fe yasere wo so nyankopon ne yakoda ya hoboa emre no so a mema wo so abam mebie phone lines no na wo so abam na wo nkranse sembi wo abaso bon sembi wo bibi a wo de boa ye dwumadi ya na wo soso abaso na efe minu awurade aso bi enka ho aka so minu citizen na wo ho ye de krasi adom ye de awurade ase sabre de mahu se emra nwumto no koso na wo ho ma ye ma ka wo ne da nka me hu se wo peja wonsa ya na be si na masia ka ndende na mahu se nwum no akọ huhum mu pa wa ye ma wa ha akwasi enwumre yi soso yenti nyame yasem mfiri nje atiase edmo nyam kenya me da amen yada obade ase impimpin de odi abedure ano eyeden nye nipa nyina na enya sa ahoden a ekuta won tebe bia ya na mebusa enipa question se obi da ayare sabia sisi o wiase adwapade bia bi ene yese on ton se adwapade ni nyina no ton se adwapade ni nyina ana ne sabe kasika ka beje ne kwa ahwana gendon hwana gendon na je se kire wo se ahomi ewo mu na enkwa wo mu a asombu che bibia de ewo wiase Kristo wonka ya da amen
na asde tos minuso enkoma eso pani pani samson nyame inshiraw amen kodi eso fu nyame inshiraw amen na on se inshiraw biem na bitu nyana medwendwen ne ba bi hu ko isi aye bakra no wo hwe kasi ego kire wa enya casket wa ano crowd bia no me se mbasa kamiensa petro say so ani nipa na fa atuna kuma so obeye na obi nso abobra pesika ni nyina agu ho na na yira chinchimi ni nsa no akoya we e dia man no asa ya mpentu asa kuna firi ho asa nipa edu bia ya dwendwen no ya na nkosoro sa o ko ba bia no hohom no arudi makoduro no amba hu se wo je bi mani pa eye ba amfa nkonkwagem tenio ade ade ni pa ba konkwagem ani nyankopon asem nti se obi boka eyiska chuchi die we a onyi tunwe o dabia woni tunwe dabi wo de hye akatua pa bi a wo de be eja ne nche na wo de na eda ho na anya hwe ne de enso ba bia emfa ma na emre pa mu no ye beba ho na o chisa na no eto adwumadie so na me hye obose didi som na eno ana ye pagya yes akopem se ye de adwensa chance be de ebeto so na se wutie ya wa hu se ampa ya sumnyame a obo no so ye de ebo na sase yes ana no ye be kireo atade anum amantiase ye de aye adwuma because ye se bible ye be bible say yes ana nsori a ewa wiase nyina nso abacho wujin kramofo a omo bonya media omo wuro mpaboa ana ye Quran o ti ase yes ana oba a Christopher mu so a ebi bonya media o shampaboa ebi so ba wa wuro eje bi ntie ye su bible ne ko wie sa aw ya wadi sion ya wadi sia pa eje bi nti ene ko wie sa because aye dan ba ko be no kore na ba ko nso aye den aye nkontompo eje na die ye ba be hye ofra onyame afre ani amamre ani ahyade a wa hye den e de ato esesi ediso ana se ni kwa se yediso Isaiah chapter 2 Isaiah chapter 38 verse 1 yanku yanim kan etu anu no yango intima mi tie mi ye pa papa tie mi ye pa na nya koma na tie mi nsem a ibeyiri ma akoma edi ama na sa woto nwase a wa kasa ne babo ababa kasa ko Ezekiel 2 the patch of verse number 1 yango odi for no frɛ tifiasem ma pacho o Jakobon awo nipa bia ye fa ne se wa frɛw anya wani pani bi so a ye kasam na asem na wura na wagye adi na Jakobon de apeke no adina be kan anya wani pa bi so a onyame hyada de afrɛ wo mo pacho ebi ne me kwase ya misiwe e ka che opre e me fran aya koren na nyame hya ase de afrɛ me yes wa frɛ me kura obre pa na jire wiase nyina na me ka Jakobon na aya sure ese wo bre mi twa nkontompo da e jasema me kan se enipa ahu mabrabo ade baabi a me kwane na me ye ade baabi a me kodaye ani amani am famu a enne otumpo de atade ahyam sameka ubawu se ampa ade nyina kyerese onyame na atun sai de afren etu aso deep one frɛ bible nkasa ko patch of bible say no ka kyerɛ me say oso ka kyerɛ me say nipa ba oso nipa ba original nine so wasetio sɔle gyina wo na so na me ne wo nkasa na pacho enti abra Onyankopon ni hodi afrɛ me a me pacho mi nko biem no ana me ka kyerɛ na me data process ode be dubira cut it off ade am ho bebere e be say part 1 part 2 part 3 part 4 part 1 billion chechiri nyina nyamotra me ma pacho abra Onyankopon ato ne nsa afrɛ me bra anya beto ade na me kyerɛ se na me hye tap process ni e ba be di bronya na man kyerɛ mu anya de awie yes ye be di bronya ana me ne mo fa ba ko enya nsensem bi sa san ko na me dibem ana ye me ya ana ntiase anya adwuma ko ne me bia be di mo sa me hwɛ so ma no ono wa Canada
ana me shots ni pe be di gon say ma to nyama ni nyina di ma to ni nyina ono so fa na ni nya dai nipa nyo emehui ana sade a wo mo nche me nya dai antum wo bra kwa me nya hwe adena me se na be nya ta ma be kira say ya wo nipa ni bebra ya chi wo mato afiase awa huhum moda etu obi ko no aba obi ko no aba obi ko no asa ko obi ko mia mi krom nipa me pense kwa kuduku anroba o mia mi krom kuma wuraso abra mani siye no wa ni bronya amani ehunda bronya bia na kwa kuduku ekodi na fiase ada bibio ya chichi ne shebra ne nkrabia ni bibia akwosho ase setia bia obewa ede ada fiase eti dakubi ya chiritum ene yeyi no yeyi na wo ban ni ya chole tebia ede aman ba na kwa kuduku ene makenkai ni wade ba chire minua midinachi ukoyom ase okoyom kenka buku nyede emano wakenkan ana o se abai se wonim na so sa bokro no biem no oba ha ompia bonti biem ne pacho me no ka sei wakoye no ompia biem se wawukura obi anya dai animo because of ya che ne honhom ne so na dai atro fiase eti opia etasa body mi ade ekoka ba bia honhom ne dai ise nyame anya wadom anyi wan free sa so no mu a amna mpia hu na mani aboda ya you prison eba obasako ya you prison ba obasako adu ti na me campo sa asori kesi awe adiama se ya you fiase anwa ba bada adia ba ko pa so pa yesu sa wo pa no so a yetwa asori bi atise ya pa nkonsom ko buosu ya bo so wi a uni kristo ade abaya apam bia edaw ne bonsam tem wi ma tumfo abayifo a ompa de pan entamba de abate ababa gasa ko me pa cho bible say no waka kire me say oni papa so regional onai so wasitio anami kire mu no enti me ko to ho no na edipa MC6 ni na gu seso awatafo wura mu kwa ma hu he na ne me chia moto na mabo na me chia sa ho ma chemu se obi ye no ye ana me chia me se obi na be loko am say ish me abiem ana me timba bi na me dwe me ho eti me dwe me ho no na Yakobon so me wa wiase nyina no ade sa ho na ayedai aka me ho ana obi yo se me wi anka brother aye honhom anka bida wo follow na ne wa betena sa wa follow na ene wo nyade entena da ade na wo koya ade bi a aye papa o aye body o etimi cho se ade we wo ja bibi basi wo ja pe bibi basi na enyan etimi follow sa ho na nyade enante etimi ko do fiase wo no ene ba me nche abe ka kire me se oduba woni sa case ne do sa anya case kito enti ade ba bo anse yesi ade yeso pani awo afiase ya puti ya ses ya tabu ses ya ye wa wa bro yes me konzani no ya bom so fansa na me bagidi ja cho say yes me ya bonten sofo no me fiase ne bom sofo yes nya nipa ne bom sofo Yakobon na kasa na ede e bom sofo oba de nka eda amen enti ayaya no wase ma obi amra wo nchai ameka ne bɔ ne nya de enkyerɛw na wuji a onso ya de eka wo de na mfanye mpaabo nye hwede besie ada me tu omanum onse ni panse ye chena na obi aye de wa emre edu abaka bi oba de obeye na me se no mate o etimumra we smile say na captain me de me de de ahwi mu na se me ridi wo mu dana se da unyame na se every say oh yeah oh ensi ni unyame gogoro beni enyom si acho ya de nyame amena be yiye wo yiye ya hane no maza eti wabojina no so na obi adamu a ne hu ni panya de emae eti etu kwasiara na kwasira kwa no we chi obituma ya komena duane ba ya mehwe no ba ne nkofo hu ni panya se de eba no mu se asenyame ebe me eti ho sa tetena se na me ya din ana ba ko bisa me se odifo ada no wa din sa se de fro odifo yes abamu ho na me se na se hu se me di ani mu mi hu he ba mu hu ni panya na de aba nti me wura de aho ana me ti da no sa ana ni sa ka kire me so tuba wo dia na emu ya dai eye ten eti ba bia wo da no popo aho
ya kwanjiro propoa ho na yes wada no force ne da de be sie bra ana me force me kam egu na me de me dai eti me dai no ana hu se asuru ya dai abie ton hon Yakobon ya dai afre me ana me hu se green carpet bi ti say ana so na odwamba enam so enu wo su me oni wo bia ana hu me ka kira me se eya okra ana adu otumfo Yakobon nche na se tie bia wo pie eti wo pie a ya kai na ko gidi enu me ne tie wala ani maniti yo maniti ya na me kira o me se me obi antimi nya den emfa me nto afia seda o da se ana ni namu a me de ba gidi no ya beto aso ya kwa o se sori gina wona so what sori gina wona so na me no nkasa na wakasa kire me na ebra wakasa kire me wo mi ba me mu ana ma me so gina me ada ma me so gina me na so na me tie de ona me na kasa me tie ani a efisura ana me kasa no waka kire me se ada ni ka kire me se oni papa akotoba me so Israel man me suma wo me yiw afi abusia kontonchim me yiw afi nsawiem me yiw afi robin me yiw afi kokem me yiw afi adwamambom na me se wo difo adwa kwade ban Israel ma o ma ran ncheko amana ma tuatefo a watim amana ma tuatefo a watim ma tuane nche watim asem so tuane nche woni wona gya no ma fom woni wo jam na afom me ade besi ne na ma no ye ne defo wasetie Ghana man aye ne defo wa prim wona koma anade prim na koma edi bone anna Christopher na edi bone anna Christopher papa edi bone ete Yakobon sam eba unche ma wo yam nya dai ahye so kwasare pa na bone sa dai atawumu why you wanted Christo man just said amen why you wanted ba wo nya hui to aso nyen kwakwa me na mesuma won nche na waka kire won se na waka kire won se se na awurade Yakobon se de Yakobon se ye na se wotie o wose aban se wotie o wantie o se wotie o epise busia so wi fo maya na so si dada ko enya den ara na enya den a obehunu se odifo bi aye den abamu yanko Isaiah 58 verse 1 ko Luke chapter 4:42 kwanda mi yanko Isaiah 58 ko onyamsum huhuo wasetie nyamsum huhuo tie mu denden aso osom aso onsom yes aso oko aso onko obi kwa so kwa aso okwa mobi ere na me kra wiye ya me chia me we ya kwa sare ai na me ya kra ya ma ja tim da sem na ko anim sha ya di pani baba sem ya ya me hwam enti wajai ya de ba bia wo se kon wa ha ba cha wo sa wakani nyamsum amu ahuhuo ya sasa wo je na pesa obe ababa gasa ko tie mu denden etie be jia ya tie mu denden no do ho ya no do ho ma woni so se totorobento na ya ma se totorobento na kame ma emra to na ya hia ya mpa Yakobon de be emra to ntimna to bi ani patro ani ya chiem Luke 4:42 baba gasa Luke 4 Matthew chapter 20 verse number 16 ya kwa Luke 4 Korjam verse number 42 ya kwa Yesu yidi asenka wase Jesus Christo the master himself ajuma wa paya wa de se nipa nsa enie akadi po bi pantoko bi akon o na mi dwuma mu a Yakobon asem esese ye de ye kon ana ya je Yakobon asem a de ato ana ade ya honama de ana nipa bi tie de ekika bom saa na de wa hyase bia awawiye obema bana obehie moja edibim eguye no abodi se ojani tumi so kasa ama jeje sumwe afana ntuma pafra antisa ya kwensafue ya fahen kokafue ya fahen yanko yampo ya payache onyame nka solida amen onyame nka solida amen waman kabom odotimanya dai amlem na bonsam kura wasore sa sori so onyame uchane kada amen uchane kada amen na so sesa na wakoma edin do kaba ne ngo na ade ache no ka ofri wako esra so baabi wasofu akosira so baabi ana nkrofo akoko no hwehwe no ada nkrofo akoko hya se hwe no no bedru ne nche obedru ne nchai na wosanka no se ada omo sanka Kristo se onfri won nche onfri won nchai episa opepa no odi opayarsa wapensanchirane openso biano etuonya sanchirane pama onfri won nche nko eda na si yagwa Yesu ka kire won se ada Yesu ka kire won se esese me kanya Yakobon hine wasem esese me kanya Yakobon hine wasempa kire nkrofo fro ade chenko foforo so episa ye no bodi nsuma asem ngo bodi ya de obodi ya de eti adwuma boy no de ase ensa pika don trainer waso obi anyame asoma no kanya Yakobon de be asem Papa de nka da amen yaka bia e bonus ade di paja wa mass ade nyame asem ado bonsam no awu sampa abaka tie mu odua ne padi akira obanya sumdie da chintino
and why you nipa dwan dey afri so Matthew 28 verse number 16 you have the sense Matthew 28 that's chapter 3 afri yanko your body na amamere wo ho Bible kasa kwa Matthew 28 verse number 16 yakwa asempa tre adwuma no ho ahye wasitio asempa tre de be nyakopa adwuma be de ebetre yakoya ho ahye de ani yakwa na asuafo du baako no sim ko Galilea asuafo du baako de Kristo power wasim ko Galilea bepa Yesu kire won aje bepa Yesu kire won so na ohunu no na ebra ohu Awurade Kristo no okoto sore no wakoto sore no na ebinom die achi na ebi hyase die achi na Yesu ba be kasa kire won anya Kristo adi ani be kasa kire won se wode osoro ni asase tumi wode osoro ani asase tumi nyina ahye ne sa enti mon konko ya mana man nyina masu asuafo yan konko wiase nyina na asuafo na momo wona su na se obi gidia ya mana su ense eja ne oba ani oba ne honkonko ani honkonko din na mon kyerɛkyerɛ won na ya jia ya mpa sampan enkyerɛkyerɛ se woni de ma sɛ hyɛ mo nyinaa nipa ni ansama wahyɛ ya nyinaa na hwɛ menem wɔ hɔ na sɛ wodi so ahyɛ menem wɔ hɔ wɔne yɛ hɔ ɛne nyina de kosi ade kosi wiase wɔ nyinaa de bɛ awieyɛ ɛdwa wɔde soma yɛ ɛho sorɔkye a ɛfiri otumfoɔ no nkyɛn ɛsɛ chapter 3 Isaiah chapter 21 20 verse 1 Bible nkasa Exodus 3 asa yɛwie ane sa kɔ Mose frɛ tifia sɛ wasetio Mose frɛ Bible nkasa kɔ na Mose hwɛ n'ase yɛturo wasetio Mose ɛfrɛ the captain ɛhu sɛ akɔba bɛyɛ social media ɔmfantini bi ɛne wɔyɛ homeda no nwɔwɔnaɛ nipa ho ɔsere o nipa ho ɔsere wa woyɛ hwɛ sɛ Kristo ɛbɛdi homeda uwe ya ɔse Mose deɛ Mose mmerɛ bia Yesu bɛyɛ ɛbɛdi su a na wokyɛ Yesu masa yɛ homeda koraa no kasa nipa nkasa o yɛka sɛ yɛka homeda ho asɛm a ɛnka mu nya bi kura nyina ɛnka mu nya because wɔka Bible no wɔse apart from homeda no obi ne da bi sum nyame a saa nipa no ɔbɛkɔ heaven koraa ɔbɛgyina balanda na me balanda mu na abɛda ana asa wonsene hɔ koraa ɛyɛ bɛ ne wabu hɔ nti yɛ nkɔ heaven kɔta balanda ate bi da obi akɔwura de bedroom hɔna bɛhu mattress wɔte aseɛ ɛkɔ mu ɛkɔ gye home wɔte aseɛ mfɔma yi sɛnta biara ni hɔ agye nyame o yɛnti bi hɔ da wɔte aseɛ yɛkɔ sondie deɛ bɛ ɛkurom enti wɔso bɛtena balanda a ɛno kyerɛ sɛ wonya baabi nyɛ dɛ ɛntena Bible nkasa kɔ mepakyɛ Bible sɛ na mo sɛ ɔmɛtena wo ne dɛ yɛnsom no enti baabi a Mose ɛyɛ bɛɛ no wɔyɛ bɛɛ Nyankopɔn ɛsɛ sɛ wɔyɛ ama no yɛ bi ansa na wɔyɛ dɛ wɔbɛ tumi nyinaa wura Bible nkasa kɔ mepakyɛ verse number 2 na kɔkɔ na Awurade bɔfoɔ bɛyi ne ho adi kyerɛ ɛna wɔyɛ bɛɛ no bɔfoɔ bɛyi ne ho adi kyerɛ no sɛ awɔ nkyɛkyerɛ mfimfini sɛ na ɔhwɛ ɛna ɔhyɛ na nkyɛkyerɛ no dɛ nkyɛkyerɛ ne dɛ nanso na nkyɛkyerɛ no nanso ɛhye nkɔ baabi a ɛna Mose se yei deɛ wɔse weideɛ mɛma ne akɔhwɛ adekasie adekodeɛ a nkyɛkyerɛ no ɛhyeɛ ba ɛntumi hye ɛntrɛ na Awurade hunu sɛ wama ne na ɛberɛ a ɔtomfoɔ ho sɛ Mose ama ne ɛhwɛ no Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no mu Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no ɛna ɔfrɛ no sɛ Mose ɛna Mose se mɛgya menie ɛna ɔse ɛntwempi ha there's something behind yes wowura nyame hyia a wotua pi hwan Nyankopɔn akɔ hyia te gale wei basa biribia ne mahi sɛ ahemfo nketenkete no yɛbɛyɛ sɛ obi ahenni a wodi ne Ghana ha no ɛso kyɛ David ahenni a wote aseɛ wakɔ bosomhwɛ so a ne waworɔ mpaboa masa meka ne kwakyia nipa o ade ne siro akuaba ɛyɛ toy wɔtumi kasa ɔhome no wɔde full respect yɛ de ama no ba wɔbɔ nyame hyia ne wani anyɛ dea ne wɔde ba ɔba deɛ nka yɛ daa mede ma bi a wɔ area mu hɔ memmɔ ne din ne wɔaba mu mpanimfoɔ no bia na ne mpaboa ɔworɔ ɔworɔ yɛ ne wayera hwɛ ɛna yareɛ bɔɔ no ne wɔwuo ne mpaboa no hyɛ no wakɔ baabi aduro wiase wɔno bi ɛsɛ deɛ aka ne mpaabo ɛbɔ kɔɔ gyidifoɔ ɛna ase ɛna ɔmo se wɔn mmra na ɔmo mpaeɛ ma no na ɔwura da mu ɔno ne kɔ so ɔde mpaboa no dɛ ewura ɛna wo gya afosɛ sɛ ɔwɔ mpaboa no a ɔbɛyera ɛna mpanimfoɔ no sɛ wɔanworɔ nso a ɛne wɔnyɛ dɛ wɔnkɔ ɛne wɔkɔ nso a wɔkɔwu hada asoma mi sɛ ne mabɔ so no na wɔn no ayɛ dɛ ayɛ tene na ɔgyina hɔ na wasɔ ne nanti na wasɔ baako na waworɔ kakra na ɔgyina hɔ na wahyi baako na ɔgyina hɔ na ka baako na wahyi wanyera
because to me na dey abon ho ban e ho ko odi animonyam hye e ma nyame et bibi sia na ko dey onya nyame onyame jani to me say to me no ko dey ye masa e mframa keke e ono akasa ne dia wa chapter say entumi ye dey enya hwe en go woro ye ya bom pa ma no o ye dey obankwam ababon kasa ko and was see Moses say and was see Moses say and chimpia unam pabwa was it you unam pabwa na dia wugina ho no na asase wugina so na pacho na hoye bush enya son dem wasa wa Jacob sie o kalibo Jacob chapter 19 Jacob kasa kire Moses say obi pese wodi na chi a onya konkon ebisori Jacob wa ya konkon na he na ya konkon ye dem pabwa ko ba bi ho ya konkon na ompapo a wode tietia tachem toilet mu ene ade hwe kwa ye sinyam hie hwe si ho na ye bana ensu ato na hwe ateche na hwe ateche na sofo da ateche wu asondem sof mame asondem asori pani asondem ensori ma nyina atete ateche o kwani hia wa kai se ensu ato no aruwa ne mpabwa de ukwa na no to asimi nyame ne mu a mani di ede e wo he etu da ya show ya sisi kase age propot anya to fenso afan what you say adiama sofu anya yesi omontirem ana sofu mame anya de wa amasore ya question ya ni pabwan ya de ekoy ba ya kwhwe sofu mame wa betena hall ho ya du ho no asase krono obi aro ni pabwa ese ya koso pani edem ti fa pabwan ya de enko asase krona wa gasa bu nwa konta ne fa ensem won ma te ho ase e simple etu bi na ede de wasa sa wa nye we ya nyame so nye de ohu da nyama wo ani ya na chese ye de ya sum nyame babu ngasa ko wasi Moses say entwimpia unam pabwa de ogina ho no na da bia wo gina no aya sase konkona ano ka say me ne wa nyankopon Abraham nyankopon Isaac nyankopon Jacob nyankopon na Moses kata nani efise no so hede nyankopon no yi de be ne pabwa no Isaiah ne kasa 21 Joshua chapter 5:13 mahonya ko brema ko Tatan eba Asdod ya wi anu tiga bobo an ko bra Assyria hene Sargon esuma no ne Asdod ekwen no faaye no ko ebre no mu na awrade nam Amos ba Isaiah no eka ase ko kwande koyi eyituma ne efri wasne me pa cho ti asem abrabuti ama nkomhye bi eba aba ka kire Isaiah se Onyankopon se osuma no na soma wa osuma no kwande koyi eyituma ne efri wasne na tade ese eye ayitima yes ebi na hye no ayitima ntu kai no wa chapter 1 na ebra no e ka se no wan kono yi na wan kono eye ayitima no omede empabo no yes enti na ayitima ye de ye na sa de ade aye empabo ba wo somdan yemfanya de enko etu Onyankopon ka kira za se kwande koyi eyituma ne efri wasne wo na tade emfi na se na sane na wo hia onsane sane won pabo afri won onsane ne mpabo emfi ne nase no yesa na Isaiah eboneke awa ne pabwa adaja Isaiah option come ya wu Yesu but Jacob say Isaiah me pacho me bia wo dro me boneke yes pardon ko Isaiah pene so manyame hola enti osofo na atamu anya osofo dia yesi wo bi madaja ba wa boneke odifo kese tse wa ma Yakubu timpa anya de amen and wa ba daja and wo yi na ase de and wo de na sipo anante yes and wo Kenya ko pasam ejina so ye nsenkyere ne de ben anwade bebre Joshua 5:13 ba mukasa Joshua 5 Psalm 84 verse number 10 verse number 13 Kontan na Joshua wo Jericho no ma pa cho Joshua anso wa Jericho o ma ne so hwe na hwe obere ba ndi gina ne tenten obere ma ka hye bi agina ententenso a okuta seka okuta brantam a watwe na Joshua ko ne ko satam na Israel agina woko anim eye bi gap from so na Joshua edwane ana wo se bemma bi gina ho a obanto kwanu mu a obatima aboa to a board ye den akọ ne nche e de le kosi wo kwai ka kire ne se aba ka kire ne se o ye na fa ana ye na tamfo because okuta sika ana ya tampapa ana wo se dabi o afei na maba se afei na me fiso abase awrade dom so safo he Joshua de nani mutu ana Joshua ada ni butu fo sori awrade na ka kire no se ana ka kire ne se e de na mi wura ka ana e de be Yakob asuma se be ka kire na ko Joshua ana awrade dom so safo he na ka kire Joshua ana ka kire Joshua se je wona mu pabo before se me bo Yakob di no o ba sa me bo
juna mu paboa na de ogina ho ya asase kronkron ana da wa no konkron na se pie maza hu di agro yes mu di agro keke she Santiago keka ene mu agidi fon so mo kodam mu akworo mo so mo bo che obi a o kodam mu akworo ya mfa paboa nkwa paboa gudemo o ja se ya man paboa sombo enso to a enso no enso ha me se enkatia sato na mete wono onuma wa na mete wono masa meta ho tuga enso to ama ateche bi e wo soro etata wo se amhu man bi tente gram bi fita woban and next bom and what yet as them say it me kwatena so me kotoretia me next bom bibia me ye bia me na idea it's from kopem say me ye dey me di free ho ntu nya hu bibia ya ka masa jidi me kwa Joshua ebra obey wa ba bafo no ana bafo no ka kire say wa bebo Nyankopon di amano na amamra sasua no say onyini mpabo anya dey afiri nan na asase a ye bonya me di no ebe ye be kronkron ana ye dey Joshua your son ana Joshua ye dey eyesa na wo konya me hie o ye bush wa yin mpabo an ya hwe Psalm 84 hako Luke chapter 10 ko na ofie da krudi eyesene na ba pacho David na kasa wase Nyankopon hie da krudi eyesene na pa ayese enam akoma apam mepe me Nyankopon fie nam onam pan wase tie apani Nyankopon hie anamampan ya kasa obi na edam pan a ena ya anhye mpabom yes David na kasa emutina mom haza tie ohene papa wona ya kasa But not going to show Yamisa. Yes. O Pierre was as you na he never tried to be a healer. Because Yago catch us, will be the second Davidia or the Kenya Mencosia. I don't be you or the Yakupo or do a bro and you need a man. Yes. Tiano because I am Pabuan, Opa, Obauro, Opensua, and Rock. Sandy Pacona preach. You see, you run him says here, will preach Pampabaro. The Yasino. So when she ye now Super Jim Wabia and Mawira. On say a son Yakasino. Neli pati tu ebem akachi fo no no do munyansa o mo se na echi asika no ente ba wi aso mai de o mai yira o ma twen eti asenka fo tisi a ye gire Nyankopon agina tuo no ye moan ya na edene disi Nyankopon e de ebem ko nyame pesa obem obi fi achichiri be de e ba boa no disi kan be de e be da wa twen eti wo yi obi a nyame su e de atinimu what you say atinimu na jo ba ka bia wa ja tumi sampa e Nyankopon de be asem Luke 10 na fi yanko me pa cho Luke 10 Yesu kasa na ewie tu yanko asempa ka fo de osomi no me pa cho Kristo e pa senkafo makoma ko 72 yanko ye no ma chire no wasi wa ma chi no already yi ni pa de osomi no biom Yesu Kristo e pa ni pa de osomi ana osoma so on ba nu na osoma mu bianu e de ni di won anim ade odiri nanim e ko kro biara ade ko kro biara so biara no abekọ ma pa cho osoma mo ko kanya ko pa asem mienu ane kuro bia wa hye oso mo de wa mo nko yanko na ka kire won se o twa adwuma no so adwumayefo no de na adwumayefo no de wosa enti mo nse o twa wura no eti abom paya jidim yese Nyankopon na o tu adwumayefo mra twa adwumayefo amra wo twa adwuma no monko she wo se meswa mo se nwanten akompatakum mo fa sika ana akwantu oboto ana mpaboa ana dia be mpaboa hwe wone macho babo bia ne Yesu na kasa wa follow Yesu wa follow Nyankopon de be ahyede no entu aka kire siafo ne se wo de na chi gya wo soma wo no omo kɔ no omo mfa poma wo ti ase ana mpaboa mpo nya de enko ko Nyankopon asɛm ne yɛkɔka enya poma asɛm wo ti ase enya poma asɛm kra Nyankopon asɛm ne yɛ de ya waga etika mpo ye fisie ba the sanke je na mampom ya de etisi pom nti akwa ye beduro ani ya rompa boa no ye we case oba studio man say ya obi on na ahye ne mpabom obi aye de apaje pegene de what you say cause ye busi ye bonya kopon de be etin nti sa wan hwe amfa ni die ama obofo a wan de ni die man what you say nti obi say wo pa be hye wo pa be woro what you say na obi a wa woro ani obi a wa hye wan de bunyame wo wa sma wo kan yo obi a wa hye ani obi a wa woro wan de bunyame enti ma me na so e de janom e de adwuma de nyina e be siwa yes obodi ana brem na kire wa hwen e bi anwu sampa adwuma no eko na de odi ni sika eye no wa hu sa adwuma no be de e be so aba e ko ni pa adwuma na se anso aba ya na yin sem bebre onyame won hira mu nyina amen yeda o sampa kani Philip mpiani ase nyame sem papa se ya odi amaye
yɛmfa nidie ɛma onyankopɔn Mose ti onyankopɔn ne no Bible so wo no mpabɔ sim kripe a baabi ogina no yes na wo ye bush na wo nya so so de nidie ma nyame ewro enti yɛkɔ nyame anim a yenyi yɛmmere yɛn ho ase yes na yenyi fa nkɔ nyame anim ɛyɛ nkyerɛkyerɛ usua na wotena mu ɛbɛboa ka amen adwontofo no mra na afei nyame asɛm aba wie yɛto dwom ne abɔ mpa yɛwie pɛ na wo nso wo ba mu na yɛtie wadwenkyerɛ waba so bɔ nsɛm a wɔka kyerɛ na mebɔ nkae sɛ ɛyɛ True Faith Church International kɔdeɛ branch ɛna yɛaboaboa adwontofoɔ ne adwumayɛfoɔ yɛ ano a yɛaba fie mu yi yɛwɔ Fish TV ɛna Fish FM 88.5 ɛbɛna da bia yɛ mpaabɔ kɛseɛ ɛbɛna da bia nyamboa ɔkyerɛ anɔpa no kuro ne ahyɛseɛ kɔdeɛ uduru Mowre Junction hɔ a ɔso pɛ baabi a de sita assembly no wɔ no na wɔbisa baabi a gyidifoɔ no yɛ asɔre abɛto yɛ wɔ hɔ sɛ last week yɛba ha yɛkɔɔyɛ no gyae ɛsɛ w'ani nyamboa ɔkyerɛ yɛ mpaabɔ kɛseɛ baabi a wɔ biaa bra ba bɛto yɛ nyina wɔ hɔ na yɛmfa yɛ haw ne amanneɛ yɛntie nyame asɛm nyamesɛm a yɛkɔ so ha yɛka bi wɔ hɔ na afei yɛabɔ mpa yɛakyerɛ nyankopɔn saa berɛ yi yɛdwumadie no ɛba na wie yei no na ɛnwom a yɛde bɔ mpaeɛ last week course baeɛ no kyerɛ sɛ awurade nam nnwom to a ɛtoeɛ no so yɛ nsɛnkyerɛnneɛ mu nka amen nti nɛ saa nnwom a ɛdi wɔ no sɛ yesu yɛ mpaebɔ ɛda w'anim yɛbɔ mpaeɛ baabi a wowɔ bi a wohwɛ yɛn baabi a wowɔ a wotie yɛn adesoa bi a ɛda wo so amanneɛ bi a wonam mu fa wo gyidie ɛdi nnwom yɛ akyi fa wo gyidie gye asɛmpaka yɛ akyi na awurade de ne nsa bɛka wo menim deɛ ɛda wo so menim deɛ wokɔ wo so obu ayɛ w'adwen kɔ sɛ nidasoɔ nyinaa sa wokɔfa duro bi anom awu nku ho wate gye onyankopɔn di ɔde ne nsa bɛka wo tie nyame asɛm yi na awurade de ne nsa bɛka wo sɛ awurade de ne nsa ka wo sɛmpaka ni watu bade a awurade de ne nsa bɛka wo ɔpirikyi no ɔkeka nsɛm no saa na m'ani agye kɔ awurade fa so gye no sɛ deɛ ɔbɔ no baako yɛkɔ yɛnim adwontofoɔ yesu yɛmpa bɔ ɛda w'anim Yesu me pa bodwan ma deja mu piesia awurade nya bia mama ni ayi abuanu awurade yesu nya bia ɔdun sɛ awurade agya yɛ ugya yɛ atamfo bɛde
ya ni aboni acha ni amratu acha we didn't ya Miana. I'm running to one of my Zambia. How many are you now? You know what you for? Do me on the down for a dwell. Money and Sabre also betimi abamubi wetimi abamubi number is 0599 232353 0599 2323